Wɔn nim fie sɛdeɛ yɛsi tete nkwadaa ho asɛm. Yɛhyehyɛ mmara biara wɔ hɔ a, yɛma wɔn kwan na wɔn nso kyerɛ yɛn adwene a ɛbɛboa ama no ayɛ yie. Nana Asante Hema nnɛ. Sɛdeɛ Yɛwura Asante ne sɛ ɔse ɔgyina n'Asante Hema nan mu. Ɛma me nana a wɔyɛ Chief of Staff adeɛ yi, Raymond Pare, ne nipa titirifoɔ ɛbaeɛ nyinaa yɛma wɔn nyinaa akɔ aba. Sɛ ɔgyina n'Asante Hema nan mu ɛma ɔno ara ne nana Chief of Staff Ame Ofrem Apare na titiriwfoɔ ɛbaeɛ nyinaa ma mo nyinaa akɔ aba. Nyame adaroma sikadwa de me bɛtena mfe 25. Me nua me nua ketewa Dwabenhene na yɛkaa sɛ wɔnna ano no wɔn nhyehyɛ nhyehyɛe a yɛbɛdi mfe 25 yi. Sikadwa abadwa de no bɛtena sɛbe ha yi mfe 25. Edu hɔ, ɔno ara ne nua kumaa na otu si bɔ Dwabehene de de no to ano sɛ ɔnhyehyɛ ɛho dwumadie yi. Wɔn gu so a yɛrehyehyɛ no ara na ɔbaa me hɔ bɛbɔɔ me amanneɛ sɛ yɛreyi da baako de ama nananom ahemmafoɔ na wɔn nso de ayɛ adeɛ de ahyɛ n'ahemmaa animuonyam. Sɛ wɔn gu so a wɔhyehyɛ no ara na otu si bɔ baa onua panyin hɔ sɛ me wura wada ɔmaburu. Yɛasusu sɛ yɛayi da baako asi hɔ ama Nana Ahemafo na yɛayɛ de ahyɛ yɛn aberewa N'Asante Hemaa animuonyam. Ɔbɛka yɛn nam kaa sɛ wɔtua yɛn nokorɛ. Job, sɛ ɔbɛto n'anim no, ɔmaa no kwan sɛ na ɔto so hɔ de kwan da hɔ, ɛyɛ nokorɛ. Yɛfaa yɛn tumi nyinaa yi, Asante Hemaa ne nananom adaworoma na yɛn nyinaa yɛnyaa baabi a yɛteɛ yi. Sɛ yɛfa yɛn tumi nyinara Anam ahemaa mo adaworoma na yɛnya tumi a sɛbe yɛde te sɛbe nkonnwa so yi. Hwɛ! Asanteman so ase ne mmaa yi. Sɛ Asanteman aseɛ ne mmaa yi. Yɛyɛ wei wɔn mu kaa Dwabenhene de bɛto m'anim nam sɛ ɛnokorɛ mmaa yi wɔn mu wɔ bi ka wɔ Asanteman mu. Ɔsɛ n'agya de bɛto n'anim. N'agya bɛhene ɛyɛ asɛm pa, efisɛ Asante deɛ yɛfiri mmaa mu. Mmaa yi nso wɔn wɔ bi kyerɛ, wɔn wɔ bi ka wɔ Asanteman mu. Sew. Ɔfrɛ Mampɔnhema sɛ wɔne ne nua mmaa no nyinaa nhyehyɛ na wɔn bɛka sɛ deɛ wɔn pɛ so yɛn nso wɔn noa aduane atitire ate akɔ a Asanteman nyinaa werɛ fie ne Ghanafoɔ nyinaa werɛ fie. Wɔn pɛ sɛ saa deɛ wɔn noa ma nnipa nyinaa hu sɛ ɛda wɔ hɔ. Job nso baeɛ a ɔde to n'anim ma no kwan no, frɛ n'amammɔhemaa, amammɔhemaa frɛ sɛ ahemmafoɔ nyinara bɛto Awurade anim sɛ, Yɛn wura wada ɔmaburu, asante, yɛwɔ bi kyerɛ, yɛwɔ bi ka, yɛn nnuane a sɛ tete hɔ na yɛn noa ni nyinara no, ɛreyɛ akɔ fam, enti ma kwan na sɛbe woyɛ ahemmafoɔ no adi a, yɛnyɛ ne nyinaa mɛhu sɛ sɛbe tete hɔ no ɛnyera a ɛda te ase. Job. Wɔreyɛ wei ama yɛahunu sɛ yɛyɛ dɛn ara a mmaa ho hia papapapapapa. Sisi a wɔto nnwom yi na ɛkyerɛ sɛ ampa yɛyɛ wei nyinaa na wɔahu sɛ mmaa emu ho hia papapapapapa. Amanneɛ mu deɛ wɔyɛ no nnɛ yi, ɛhyɛ mu kra ama yɛahu sɛ Asante wɔ bi, Ghana man wɔ bi. Si nnɛ Eyikyerɛ ne nneɛma a wɔyɛ no nnɛ yi, yɛn ho yɛ ama ahu sɛ Asanteman wɔ bi, Ghanaman wɔ bi. Ɛno nti mekaa sɛ wɔnyɛ na ɛnhyɛ yɛn nyinaa animuonyam. Sɛ baayɛ Ɔsɔfohene ma kwan sɛ wɔnyɛ, na deɛ sɛ wɔyɛ a, ɛbɛhyɛ Asanteman animuonyam, ɛbɛhyɛ Ghanaman nyinaa animuonyam. Nti nananom nyinaa, nananom mmaa nyinaa ɛka bɔ mu nyinaa, Asanteman da mo ase papaapa. Nananom ahemmanfoɔ a wɔka bɔ mu nyinara, ɛnnɛ moadi saa dwumadie nyinaa to boɔ sɛ Asanteman da mo ase papapapapapapa. Ɛnnɛ moakyerɛ sɛ mo ara na mowoo yɛn, moakyerɛ sɛ Asanteman ahyɛaseɛ nso ne mo. Zɔ mo se nnɛ dwumadie a moadie yi akyerɛ sɛ mo ara na mowo nananom. Ɛma Asanteman no so ahyɛaseɛ ne sɛ me nana mo maa. Ampa nso Asante nso deɛ mmaa di mu papapapa. Ɔsɛ ampa Asante so deɛ mmaa di mu yie papaapa. Akonnwa tɔ na so ɔbaa no, wɔno ne ɛtwɛn no ma ɔde nipa ba. Ɔse Asante amanneɛ sɛbe akonnwa ofie ɛtɔ a aberewa a wofie sɛbe ɔhema wofie no ɛne ɛtwɛn no wo na nunu adehyeɛ ɔyɛ n'adehyeɛ ɛde naba. Ɔno oyi wie ansa na mpanyimfoɔ aba mu. Ɔso oyi n'adehyeɛ no ansa ɛna sɛbe mpunyasofo aba mu. Akonnwa bi a ɛyɛ adehyedwa biara. Sɛ akonnwa biara a ɛyɛ adehyedwa biara wɔ asase mu ha. Efiri mmaa mu na ɛbaeɛ. Sɛ wiase biara efiri mmaa mu na ɛbaeɛ. Ɛno nti yɛn nananom mfitiase a ɛhyehyɛeɛ no, wɔhyehyɛɛ no sɛ mmaa mu wɔ Asanteman mu ha deɛ, wɔn wɔ tumi ne diberɛm wɔ Asanteman papa. Sɛ yɛn nananom mfitiase a yɛhyehyɛeɛ hyehyɛɛ sɛ sɛbe mmaa wɔ tumi wɔ Asanteman mu ha, efisɛ wɔn ase na yɛn nyinaa firi. Ɛnyɛ biribiara nti na me nananom yɛɛ no sɛ, sɛ obi bɛdi adeɛ a na deɛ ɔbaa wo no na adi adeɛ. Ɔse nyɛ biribiara na sɛ me wura sɛ bɔde hyira sɛ ademan na na wɔyɛ to hɔ sɛ sɛ obi bɛdi adeɛ a na firi sɛ bi ɔbaa ase na sɛ ɔdi adeɛ. Ɛndeɛ kan ɛndeɛ kan sɛ ɔbaa no onim sɛ ne ba no no. Ɔsɛ deɛ na ɛkyerɛ sɛ kan sɛ ɔbaa no onim sɛ sɛ biribi deɛ ne mogya ɛno no. Wɔn na nyinsɛn no bosome nkron anaa bosome nson ɔde woo no. Ɔsɛ ɔno anim wɔn na nyinsɛn no bosome nkron ɛde woo no wɔn ntoatoasoɔ mu sɛ bɛbɔ n'anim na ne hyeɛ. Ɛno nti ɛna ɛma Asante yɛ deɛ yɛse mmaa som bo ma yɛn no. Ɔsɛ nti ɛna Asante ɛfiri tete ɛmaa ɛsom bo ma sɛbi Asante yie papaapa. Abusua nyinaa bɛgyina mmaa na ɛma no gyina. Ɔsɛ abusua nyinara ɛbɛgyina ɛfiri mmaa ase, mmaa no ase ɛna ɛma abusua no gyina. Nti nɛ deɛ wɔn yɛ no nnɛ yi, ɛhyɛ mu kena sɛ Asanteman gye tom sɛ mmaa ne titire wɔ Asanteman mu ha. Ɔsɛ sɛ me nɛ deɛ Nananom Ahemanfoɔ yɛ yi a ɛmaa yɛ ne nnɛ yi ɛna ɛhyɛ mu kena yɛgye tom sɛ sɛbe Asanteman yɛgye maa ase atum yi papaapa. Wɔn nyinaa nim sɛ ɛba sɛ ɔbaa ne barima anya asɛm a, da biara na mataa ɔbaa no akyi atia barima no. Wɔsɛ sɛ me, wɔn nyinaa nim sɛ asɛm ba yɛn wura anim na sɛ me bra ɔyɛ ɔhemaa ne sɛ me barima no a, sɛ me wura ɔtaa ɔba no akyi tia barima no. Ɔbaa no deɛ nyɛ koraa yɛ a mekatakata so. Ɔsɛ ɔbaa no deɛ nyɛ koraa no a, sɛ me tɔ bi a kɔtɔkɔhene no ayi n'ani na wakata so sɛ bɛyɛ a ɛde asomdwe bɛba. Na mmom sɛ sɛ tia bɛrima no deɛ ɛneɛ meka no dendeenden. Ɔsɛ ɛba na deɛ bɛrima no yɛ na ɛnyɛ deɛ a ɛne ɔka no dendeenden ma no hu sɛ bɛrima no sɛ bɛrɛ ho fɔ. Nanso yɛreka nyinaa na mmaa no nso mema wɔn hunu sɛ yɛ maame ne mo deɛ nanso mo nso mo deɛ nso momma no nyɛ tenee so kama. Yɔ mmaa nyinaa sɛ bɛba sa no wɔka a kɔtɔkɔhene sɛ bɛ sika de fɛ no etwa etwa a wɔsa ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ bɛ ampa mo na mo yɛ deɛ nanso bɛba a mo ato mo ase kakra kakra kakra. Akyɛme, wo se meka wei ama nananom ahu sɛ yɛ maame nom yɛde buo ne anidie nyinaa ma wɔn mu kama. Sɛ nananom wɔka wei de ma mo sɛ yɛ maame mo ahemmanfoɔ, yɛ maame mo yɛde buo ne anidie biara ɛsɛ kɛseɛ ɛde ma wɔn mo. Saa nso so na efi tete akyekyere no bɛsi nnɛ. Na wo se yɛhyɛ wɔn bɔ sɛ yɛbɛhwɛ wɔn so kama abɔ yɛn ho ban ma biribiara akɔ so na wɔn nso biribiara nso a wɔyɛ biara nso no Wɔn nso mfe ani nto sɛ yɛne yɛn mma na tete nkonnwa soɔ, enti nyɛ ne nyinaa na ɛwɔ sɛ wɔtwi fa yɛn soɔ. Sei sɛdeɛ ɔtɔfɔhene seɛ no no, sɛ wɔsrɛ Nyame ma mo nyina ara, nanom ahemmanfoɔ nyina ara, sɛ Nyankopɔn sɛbe ɔhyɛ mo bɔ sɛ, sɛbe kwan biara sɛ ɔfa so sɛbe ɛbɛbɔ mo ho ban, ɛde sɛbe asomdwie no bɛtena no, saa na ɔsrɛ Nyame ma mo, sɛ Nyame nhwɛ mo nyinaa mo so, Na monhu sɛ, sɛbe mo ne mo mma na ɛte nkonnwa so, enti akwadwosɛm nyinaa mu no, deɛ ɛfata ɛsɛ sɛ sɛbe yɛde to biara no, moafa so na sɛbe yɛde asomdwoeɛ aba Asanteman mu. Nea ɛde reka nyinaa ne ɛde ba Ghana man mu nyinaa. Ɔse yɛn a yɛka Asanteman deɛ yi, na yɛn nyinaa yɛ Asanteman nko ara, ne yɛde ba Ghana man mu nyinara. Sɛ yɛn nyinaa nye ntom sɛ mmaa no sɛ wɔn nya diberɛ bi a, wɔn yɛ no yie sene mmarima no. Ɔse ne yɛn nyinaa nye ntom Sɛ sɛdeɛ Ghana ma mu nyinara, mmaa no nya diberɛ bi a, yɛn yɛ no yie, yɛn sɔ mu yie papaapa ɛsen sɛdeɛ mmarima sɔ mu. Enti amanyɔkuo no nyinaa nye adwene sɛ yɛbɛma mmaa no kwan ma wɔn nso aba anim kama. Nti wei wɔka wie nyinaa ma Ghana man nyinaa te sɛ amanyɔkuofoɔ sɛ bɛ mo yɛ a, mo mma mmaa no kwan ma wɔn nhyɛ mu, ma wɔn nnɔɔso na wɔn nso bɛ wɔn nso mu, wɔn nso wɔn wɔ abadayɛ papaapa. Daa no Rwanda ambassador bɛkyiaa me wɔ ha. Rwandan High Commissioner bɛkyiaa me wɔ ha. Sɛ Rwanda High Commissioner nansa nnɛ yi ara ɔba bɛkyea yɛwura. Wɔbaeɛ wɔka sɛ wɔn kurom amanyɔ fie hɔ no mmaa dɔɔso sene mmarima. Pra president no cabinet mu mmaa no nso dɔɔso sene mmarima. Sɛ ɔbaeɛ ɔne wura yi kasa na ɔde kyerɛ wura no sɛ yɛwura sɛbe yɛ kurom hɔ parliament hɔ mmaa no yɛ dɔɔso sene mmarima. Ɛyɛ president no cabinet ɛno nso so mmaa ɛdɔɔso sene mmarima. Wɔkaa ne sei no na m'ani abɛtɔ Ghana. So ɔkaa ne sei na kɔtɔkɔ ne ɛtua so daeɛ na ani abɛtɔ Ghana. Enti nɛ ɔhene yere chief of staff kasa affirmative affirmative action deɛ no ɛna m'adwene baa so sɛ yɛne yɛn mmra mmrahyɛ badwa hɔ mu koraa no mmaa no nnuru bɛboro 20 asɛsɛn. Yɛ ɔmo sɛ na sɛbi mmaa ɔno ara Sɛ ɔsafo no ɔpare ɛkasa no, na ɛsɛ sɛ mmarahyɛ badwamfie hɔ koraa no, sɛbe mmaa no dodoɔ no nnu baabiara. Nti ne nyinaa wɔ se yɛhwɛ ma wɔn nyinaa ba anim. Ɔse nnɛ ɛsɛ sɛ wɔka wei nyinara, sɛ sɛ yɛhwɛ mmaa ho sɛbe mo dwumadie mu die ɛna ɛsom bo, sɛbe yɛ wura no mu mfasoɔ a ɛwɔ mo soɔ, nti ɛsɛ yɛhwɛ kwan pa bɛfa so a bɛpagya mmaa ɛmu na moaboa ma Ghana man. Edwa mu asɛm wɔn nim. Sɛ yɛma mo kwan na wɔkɔ no sɛ mmarahyɛbadwam hɔ nom a, yɛn mo nim edwa mu asɛm, deɛ ɛkɔ so biara wɔn nim. Wɔn nim dwadie ho asɛm. Yɛn mo nso ɛnam sɛ sɛbe wɔn yɛ mmaa nti, yɛn mo nim dwadie ho asɛm. Wɔn nim fie sɛdeɛ yɛsi tete nkwadaa ho asɛm. Wɔn nso sɛ ɛba saa abadayɛ no nti, yɛn mo nim fie sɛ yɛtete nkwadaa, yɛn mo sukuu kuro no, mmaa no na sɛbe yɛnim ne nyinara. Nti yɛhyehyɛ mmara biara wɔ hɔ a, yɛma wɔn kwan na wɔn nso kyerɛ yɛn adwene a, ɛbɛboa ama no ayɛ yie. Saa nyinara nti na ɔsɛ sɛ mma no kwan ma wɔkɔ no. Na sɛ sɛ yɛhyehyɛ mmara bi a, ɛnnɛ mmaa na ɛte fie na wɔnim abadayɛ na wɔnim kwan fa so tete nkwadaa nti, yɛbɛtumi ahyehyɛ mmara pa na abɔ Ghana man ho ban. Yɛn amanyɔkuo no nyinaa yɛnhwɛ sɛ mmaa yɛbɛpia wɔn ama yɛakɔ so. Nti na yɛn werɛ gyae ɛka ɛberɛ a wɔdi mmaa da yi. Amanyɔkuofoɔ no nyinara yɛma maa no kwan na emu nwura mu bi ɛbɛboa ma Ghana man akɔ so. Nnwuma nnwuma a ɛwɔ aban adwuma o sɛ ankorankoro adwuma nyinaa yɛnhwɛ sɛ mmaa bɛkɔ yɛn anim wɔ mu. Ɔse saa ara nso na sɛbe nnwuma nnwuma, aman nnwuma nyinara no yɛma kwan na mmaa no sɛbe nwura mu kɛse na ɛmmoa ma sɛbe dwumadie no nkɔ so. Akyeame wo se nnɛ deɛ ɛyɛ nananom da. Yɛ aduane no ne yɛtwɛn sɛ yɛbɛkɔ akɔhwɛ. Ɔse nnɛ ɛyɛ sɛ me nananom mmaa nyinaa da. Wɔda Nyame ase sɛ saa da yi ayɛ da pa ama yɛn nyinara. Nti wɔtwɛn sɛ ɔbɛsɔre na yɛtete nnuane a yɛyɛ nyinaa no yɛakɔ akɔhwɛ. Na agya yɛahunu tete deɛ ate aka mu ɛnnɛ asa aba. Ɔse ne nyinaa no sɛ meyɛ ho tete deɛ ateɛ ka mu a asan aba ɛma nnɛ nkwadaa no nyinaa ahu bi na wɔahu sɛ tete sɛ me asante wɔ bi asante wɔ bi kyerɛ. Ɔse nipa ɛbaeɛ nyinaa yɛgyina nananom anam da wɔn ase papaapa. Se nananom Nnipa a ɛbaeɛ nyinaa fa Nanam Ahemaa ɛda yi ho to hɔ sɛ ɔde Nyankopɔn nam nkonnwa ɛda mo nyinaa mo ase. Wɔde mo ase papaapa. Sɛ Otumfoɔ sɛ no, sɛ ɔde mo nyinaa mo ase. Sɛ ɔde mo nyinaa mo ase. Adɛn nti na yebu bɛ? Na bere bɛn na ɛsɛ sɛ yebu bɛ? Ɛbɛ yɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛdua mfɔ. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ. Ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu resum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu twɛn nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.